Kanta, Fisher, Ahima, Akobia, Crosso, Suhu Okrasi, Achem, Gaso Hima, Abapani, Anna Egnasi, Osino Gnasi, Abapani, Esikam, Abapani. Tebi Efiasa, Conti, ma. Asa continue, asa continue. And atobruso hima.
Ohum, Durbar, Afebia. Nana mama ni amudija eno. Ohum kan die no. Aye ohum obobo so no. Na se kita unsa. Ya de kan mu. En ku den a wo ba koin.
ɛde gye ɔkyeman si ɛno so na moankasa moadeɛ nyinaa ɔbɔ bɛsi akyɛ ɔwurɔ ka afa bɛtire wrawra kɔtɔ ɔno de ɔnim sika fi berɛ akua mu awisi a ɔno deɛ ɔwoma aduasa no ɔsan de aba yɛn ɔsaadefoɔ a mɔgyefoɔ pɛ hyia de ɔno nsuo ni a wobɛkyerɛ ɔfoɔ pɛ ne adwa so watoto abɛsi ɛne yɛfrɛ mu a yɛfrɛ mu sɛ Ohum kan yɛkɔɔ so ankɔ yie bi a momɛhye yɛ ma yɛtɔɔ sin bi a momfa si baabi pama yɛ afidanse sɛ yɛyɛ sirɛni yɛbɛhyia bie mu na baabi ɛdan si nananom ama dan si yɛ wopɛ sika wanya sika yɛ wɔpa warepa wanya warepa awomawuo ane nneɛma bɔne deɛ nananom mfa nkɔ kyerɛkyerɛkyerɛkyerɛkyerɛkyerɛ na yɛwurɔ saadefoɔ ne mfirinhyia ade ɔno so ɛwɔ fopani adwa so anipa no ne akyi yɛ akekan wobɛhwɛ wonipa bɔmfoɔ bi kotokra ne adeɛ fɛ nyɛ ne fɛ akyerɛ me yɛfia fufuo na ɔpɛ sɛ ɔde mu yɛ mu ɛna ne biri fufuo sɛ onipa nananom ɛna yɛhyia yi yɛmpɛ ne wɔ ntam momfa ne kɔ na monsakra no na momfa dwensakra ɛmɛke yɛ ho sɛ bɔne bi na ɔyɛyɛ a ɔno no ho na afidan ɔmfa kotodwe bɛgu fa na motu no fo na so se ɔno deɛ de akyea bɛka ɔntie di a wɔdeɛ ka n'ano bako ka n'ano na so didi na ɔyɛ ɔteaseneɛ di a nananom momfrɛ no na momisa no asɛm ɔkyema ɛkwa so yɛahyia nyinaa nkwa so afidan sɛ ne nyinaa so Grandpa. ɔsaadefoɔ akyea me wɔ hɔ abaa mu mpanimfoɔ a yɛahyia mu ha ne wodwaben mahe nananom ɛwɔ kyema mu ha papa no mu asɔfoɔ NDC national chairman Asiedu Nketia, chief of staff Owura Julius Debra yɛnuanom muslimifoɔ a yɛahyia mu ha ɔkyeman wɔ afahyɛ akɛseɛ mmienu sɛdeɛ medi kankan no yɛwɔ Ohum ɛne ɛwɔ Odwira Ohum afahyɛ yɛ afahyɛ a yɛdi no ɛho bosom no kita nsa bosom no wɔ afeɛ bi mu ɔkan ho nhyehyɛ hɔ nso ɛyɛ daasebrɛ adusia epiɛsa akyem tafo yɛ ɔna ɛho amanneɛ ne amammerɛ nyinaa ɛhyɛ ne nsa ne santi ne ɛbere bi bae a ɔpani a n'obi foɔ anim kurubani ɛne ne mpani sii mu a yɛba a yɛbɛpue baabi a tafo ɔte ɔmo ba no na ɔmo kuta ɔkɔmfoɔ bi a ne yɛfrɛ no ɔkɔmfoɔ asare ɔmo danteɛ mu no bɛpie beaeɛ bi a ɛfie hɔ ebunu a ɛnɛ yɛfrɛ no bu nso ɔmo duu hɔ no na nsuo bi da hɔ a na ɛyɛ nsu kɛseɛ a na ɛɛhu yie nti ɔkɔmfoɔ asare ɛkrɛ okuru bani nkurɔfoɔ sɛ nananom nsuo yi a yɛabɛduru ho yi deɛ ɛyɛ nsuo bi a ɛsɛ yɛhwɛ ne yie yɛbɛtumi de ɛne pa abrɛ ɔman no ɛne nsuo brem nti afei no bɛdu a ɔkɔmfoɔ asare ɛdɔ asukɔ ɛkɔ asuo brem na wɔtwe mmienu na ɔdɔ so ɔkɔ a no yɛbra dede yɔ ɛfɛ mu tuo adeɛ bi yɛde hooyɔ ɛbɛba no yɛsi ano kwan ne santi ne sɛ sɛ ɔbɔfoɔ asare do asukɔ na sɛ yɛanyɛ saa nneɛma yi ne ammerɛ a ebi a na ɔkɔ a na wansan ama bio
na ɔkɔ na ɔtwemienu na opia ade ɔde pie ba bɔnten ɛyɛ mmenkensono anaasɛ adwen saa nneɛma mmienu ɛna ɔkɔmfo asare ɛdu asukɔbere mu a ɔde ba na sɛ n'asukɔbere no opie na n'afadeɛ a ɔde bɛpie no ɛyɛ anwuna fitaa a ateta fie no nneɛma pa ɛbɛsi afie no na sɛ ɔkɔmfo asare kɔ na opue na n'afadeɛ yɛ ntwoma a na kyerɛ sɛ saa afie no nneɛma bɔne ɛbɛtumi asi nti otu nananom fo na ɔkɔmfo asare ɔyɛ sɛ nyinaa no na asɛ na onim sɛ ɔbɛda sikɔ akwa ɔma biem eti amanneɛ ne amammerɛ a ɛhoho bia no ɔkyerɛ nanatafo he ɛne ne mpanin eti ɔkɔmfo asare do asikɔ kɔe ɛno akyi wɔama biem ti afeɛ ne bɛso a n'atafo he ɛne ne mpanin kɔ ebunu mu beaeɛ a atwerɛbɛ asi akɔsrɛ mɛnkansono na sɛ mɛnkansini nso ne siri ate a na kyerɛ sɛ deɛ ɔkɔmfo asare de gyaa nananom no ɛho amanneɛ aduru hɔ na sɛ n'atafo kɔ na sɛ ɔkɔtwe mɛnkansono anaasɛ ɔkɔsrɛ mɛnkansono na ɛnsi ne tiri aseɛ a na kyerɛ sɛ ohum afahyɛ no ɛno nti na wobɛhwɛ a ɛtumi kɔpie June anaasɛ July na sɛ mɛnkansono pu a ohumdua bi a ɛsi na atafo he ahemfi ɛdi efirikyia ɛhɔ ɛna n'atafo he ne ne mpanin ɛkɔyɛ ohum amanneɛ ansana wabɛbɔ Eurokye he amanneɛ ne ahyɛ ohumkan afahyɛ ase saa na wɔtwe mmienu no a yɛbra dede yɔ no yɛde kae ɔkɔmfo asare ɛne nananom nkodin a ɔmbɛkoe ɛde gye ɔkyeman asii hɔ saa na wɔtwe mmienu ka no a ɛka yɛ kuntunkuni nko a ɛfisɛ yɛbra nananom ɛbɛ fie asɛ na wɔtwe mmienu no so ɛda brada a ɛwɔ amane a yɛyɔ ne dwoada no yɛkɔkra mfuo ne brada nananom tena ahemfie biara a wɔɔkyemɛ mu hema atu gya adwendwen ɔman ne ho yɛwie a yɛakɔ akwanbɔ no a yɛrekɔ no yɛkɔbɔ kwan ɛfisɛ saa berɛ no afei na nananom nsamanfo a ɛbɛsra yɛ na wɔtwe mmienu no ɔmokɔ enti yɛmpɛ sɛ nananom bɛfa hwɛsuom enti yɛkɔ ɛkɔbɔ kwan sɛ ɛbɛyɛ a hwɛsuo ɛnka ho na yɛayɛ amanneɛ ɛwɔ nsuwansuwa mu na nwummere berɛmusɔfoɔ ɛdi anim anahema afufutɔ ɛde adwene a meka sɛ ɔkɔmfo asare kɔ asuo mu na ɔde bae no ɛno bi ne yɛde fufutɔ ne apete ama nananom samanfoɔ ne wuku ada no du a ɛyɛ wuku daeɛ saa wuku daeɛ no yɛkɔ nananom no to ɛkɔyɛ amanneɛ ɛma nananom ne fie ada soɔ na atafo he kɔ agyemprɛmo so ɛkɔyɛ amanneɛ na amanneɛ no akyi no afei na yɛda bae foforɔ adi yɛkɔfa bae foforɔ ɛbɛ fie na kan no a na nka ɛda wuku ada no ɛna yɛwura ɔsaagyefoɔ ɔbɔ odwa ɛde frɛ ne man wei na yɛwura se na atafo he ɛdu ɛda wuku ada a adwabɔ a mebɔ no menya mekyima nyinaa na mene ɔmo akasa ne sɛ nti ne sɛ adwumayɛfoɔ wɔ mu ankorankora kɔ baabi nti ɛbɛyɛ a amanneɛ bi a ɛwɔ hɔ no nananom mfa mu akwan mu ɛ sɛ ɛbɛyɛ a yɛde wuku ada adwabɔ no ɛbɛba memenda ɛno na nɛ yɛahyia ho na ohumkan anaasɛ ohumkan afahyɛ a yɛdi
and for so dear Potia, a debre or mine, a yedi kind and kabom. If it's a one, a busia, you can't fish them. Or mansia, you can't mind them. You put on mine no contact the chair of mine for. No mind for who walk, I drink Sebia, yet your mananum, I won't put you across. Ofana Pomodinswa, a dusa brenois. Ye prepra ye fear, ye come quaho, chuchin chancing ho, a prepra montem, a tufana Pomodinswa, none of none wayna. Tia the kahumai. Ofana ne, ye economy asamoa, a do a fasha. The says ye home, a grofok of form down to a jaton diaba, and ye dija, and also bois and mine chicken, a cosso. It's any Yeshia, a bacosem kakra, a cra kaya, a dianante, and fishabe abesinano, and I'm a diamond penny for me. The Jammy Rosaji for a name, I'm a biblia frishapa, or say I think come to your fiaso. Afidance is no na openya any prom and aba nipa accident. Also da munya ase so to safra mu no waja mu agade ho ani dwumadie bi amudi na mudi abeka no. Onya kubo shamuna makuma. Also da maso. Here and your bow achimtafo. Aha. Yadamase. Abamu panufo achia wia sadia Ghana mrana hyehyɛ no agya ɔman wei yɛ pa kanifo adi ɔman nanimu a yɛ ba ko amanga Ghana da so te asomtwem ani kramosom ani kristosom a basa bia ni entem Allahu akbar asiatabir Allahu akbar Yo. machiano Yo. atabir Allahu akbar. Mo afede matwa nenso kasatenten Aha. And also principal Reverend Yamakwabo Chebi Zongo Chief Alhaji Salisu Mohammed Salifu Sanusi. Oh, okay, Fachame. Salifu binam ne go school na so te. Inti Alhaji Sanusi Mohammed. Sadi ani ohe kasa. Sadi yakome dwom kra yatena se obu a wote dwom se a no anwen ne se. Ni nyina yesua. Antwene awodu a wa hai, chi ya wa hai, chiame poma, sadi a chiame adresse, sadi ofra ntoma na du ohe kase ni ma. Yase kwa ha ntoma, ni nyina ka amamre ho. Kristo som ni amamre ekopa. Ada tobinko, ada tobin.
Ago Ghana de Shimama. Akadonfo yadiamre yadienya seda. Apato kon ajikon abomobo. Oprekese jane du koko nananoma. Mupue fi krotia na mo hon pampanga je fie mui. Ebisa munsia mansa. Kwa me nkroma man kwa me tu apimoti wana nkedurasefo. Abransa medu katawere ma api adankwa de shikronkron ma. Musumu sisi kwa brefo chao na momanta mopeteku wodua mui. Pamba me kura panga dansefo ade shikronkron. Ono senior on to me no dio na nka bokachiri. Echi eni entwi won aja ekurubutu nyankomago. Mo amoson atasu tewia nantu anadwa amamfo oja na nne mama batafu abedi di anadwo. Wakeka ameritio mete no sompa mete na yamye mete nyodi nyam aba ochimemu ha. Wo frede den osagefo amoatio foripan. Ofori amamfo akrankran brempong ofudwe nana obi mfa benkum mfa onifa akoko fufu a akromasa wunsuei iro krobo mahe ene ne penifo sra kwan wuni amamfo owo kokwa hu yehu iro krobo mahe ene penifo sra kwan opete fufu a wuni omani nam abrewa oni kabi nana wo ye osaje fu kuntun kununkunum rodro bu achi asafo nana no ma wo wiawia nsa so na wiawia fam nana ata apia ne nkwafra mu ade chikrunkrun ei ohine ufititi o ufia dansi akro kira ne onimnim wo yo dansi ni akokire ni ye mo afisi apa afen komra meto afeso afeti se na wonkwa ahoden pomodin papa openya iyede enkoso enhira ohine okwa anu akwa na basapeu enko na basanya sempo ukoi na ko hinti kwanche ndinsin a ubesi utiase no na yesika kokwa amawo ohine yaka akosi se empayinse abnetia otietia ni kunu kwatia nim wasam tietia bi oni atwetwe na ntwe a yede koda nkwa ukwatia hina osom tani tietia demo mo hina wadaro ma mesira ka we empanya ka ato se sabi mpraduasa se bari ma butuade bi so na se entontom kosini sisi achi a enye pam no na emomu anim obua na topabu miru kasa Ose anede ya da sonko da okai wie nipa bebre ne fimi me aba wie oni be decide wie amba asida wie da wonyina me nuanu mu a ontu nipa ba wie wo offenso ane Jesu ane na pra aye me aminyonko a da bia bia me frɛ no oba asida ɔman bia ni ho a watu mpɔn a ntutuye ɛda ne ntam abusua kora ntutuye ba mu a wiamba ɔchema si mu ache wiamba enso yabɔmɔdea somuama wie da bia na yɛte wiamba saa ne yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ ɔnwia na obi ate aseɛ wie sɛ ebia ne tie mu a ne sɛ wie ebia na obi wie mmerantewa bi wie ana ɔhen bi a wie n'ano yia wie ɛna ɔbɛsrɛ yɛ wie n'ano yia wie ɛne ɛma no kwan so nkɔdi hin wie ne kuro baako so wie ɔbaayɛ a ɔsɛ afei deɛ wie kuro no a obedi so no ɔfa kuro no asan afei bi aka ho ɛde akɔ baabi ɔsɛ ɔde kɔ ɛnyɛ saa ne yɛpɛ nanso sɛ wonim aba akɔsɛm a obiara ni hɔ a obɛtumi atwe ɔkyema ase obiara ni hɔ nso a
ɔne ɔkyema ako a wadi nkunim Wiamba. obiara ni hɔ Wie. mfie mmienu mmiɛnsa nti ne yɛ team a yɛde te a Wie. ɛne sɛ Wie. kɔ fie Wie. kɔ baabi a wofi Wie. na bɛboa Wiamba. onipa biara ni hɔ a Wie. wayɛ yie aboro so a Wie. ɔmpɛ sɛ ɔbɛ fie Wie. ɛbɛboa Wie. obi na ɔtete wo Wiamba. obi na ɔno aduane ma wo Wiamba. obi na ɔma wo baabi daeɛ Wiamba. ɛdi kɔ fie Wie. kɔ fie na otikyɛni no a ɔkyerɛ awade a na wonim hwee no a na wanya nhoma asua no Wie. kɔ na kɔda ase Wiamba. wabere wɔn a sika ni hɔ ɔsan n'abɔsoɔ mu Wie. na sika wɔ oyi ntɔ kapɛ Wie. ɔde tɛ aduane ma wo ɔtɔ Wie. sukuu atadeɛ ma kɔ na kɔda ase Wiamba. sukuu classroom no a wotena yɛ ɛnɛ bi a roof no Wie. ɛbubu asɛe nkonnwa ni hɔ kɔ na kɔtɔ bi etu ne nkwadaa bi so nya baabi ntena Wie. na boni na ɔka n'asɛm sɛ charity begins at home. Wiamba. Unfortunately, it also ends at home. Wiamba. Yachi, kwada bi bisa o. Wie. Sɛ ɛni wa na ɛte ya, Wiamba. ɛna sɛbi onyame dum wo, Wie. ɛna wokɔɔyɛ. Wie. Mɛka saa asɛm sɛ, Wie. obi wɔ hɔ Wie. a, otu kwan koraa, ne fie koraa, abusua fie, Wie. baranda koraa, ɔnyɛ bi yie. Wiamba. Na mmom sɛ ɛyie bi ba, Wie. na ɔnim sɛ yie wɔ abusua a, Wie. na ɔturu mi kaa, na ɔbɛyɛ baranda bi so yie. Wie. Na ɔne nyɔnkofoɔ aba na ɔabɛdi fufuo, na ɔkɔ yɛn nte ne nka bio. Wiamba. Akae. Wie. Sɛ woanyɛ ɔmo obi a, obi so nneɛma wo. Wiamba. And go back home Wie. and make a contribution. Wie. Make a contribution to your homeland Wie. because somebody helped you. So you need to help somebody. Let future generations remember Onkawo, Sasumasi, and Obeye Way. Wiamba. Yesu kusema ako nyina. Wie. Aba beye nia oso obetumi ayo. Wiamba. Nanso yeye mu no. Wie. Ase ebo ehum modin Wie. na ye ka ho asem. Wie. Na ye siesie. Na nsan Wie. na ye to won kran. Wie. Enye nkranko o. Wiamba. Enye nkranko. Wiamba. Na asem ato won nsu ato ye. Wiamba. Ebetumi ato obi a. Wiamba. Ebetu baabi a. Se wodidi wie, wonu musa wie. Na woto bola egu baabi a. Wo na obi ani ha. Na akofa bola. Na otu agu gotam. Onyame hwe o. Wiamba. Nti afutuo ne sɛ yɛ mmɔmmɔden nneɛma ahoteɛ Wie. mmra yɛ abrabɔ mu Wie. na sɛ woyɛ pɛ sɛ mekomnya Wie. na wompɛ sɛ obi yɛ yi a Wie. onyame ɛhwɛ wo Wiamba. enti yɛnsrɛ Wie. na yɛmmoa ɔpani bi a wanyia kɔgyina hwehwɛm Wie. na kyɛke woa wo ho sɛ wobɛtena ase mfiri aduanan mfiri aduonum aduasia aduosom bisa wo ho sɛ woaboa wo bi Wie. wama akwadaa bi ayɛ yie wama akwadaa bi anya adwuma bisa ho Wiamba. bisa ho Wiamba. na mo mmɔmmɔden na yɛanyɛ yɛn ho Wie. na yɛn mmɔmmɔden na akwadaa bi Wie. daakye bi Wie. ɔbɔ wo din sɛ Wiamba. ɛnyɛ asomasi a Wie. anka menni ha Wiamba. Wiamba. enti ɔman no a yɛte mu no ɛsɛ yɛma tikyafoɔ no onyam ɛdɔɔso because yɛn nyinaa nyɛ tikyafoɔ a anka ɛni baabi te Wiamba. ɛno na akɔyɛ sɛ o mekɔkɔ adwuma bi na manyɛ bi di a na wakɔyɛ akɔkyerɛ adeɛ saa Wiamba. yɛma tikyafoɔ ho asɛm hia yɛn Wie. ɛsɛ wɔn na ɔma yɛn nyinaa bɛyɛ akrakyefoɔ Wiamba. wɔn na ɛma yɛn nyinaa ɛma yɛsua adeɛ Wie. na wokɔ nkurokuro sɛ singapore no mu a Wie. tikyafoɔ adwuma no ɛnna fam Wiamba. they are well respected malaysia no saa Wie. ne tie mu a meni gya ne sɛ Wie. singaporefoɔ ɛne malaysiafoɔ south korea wokɔ bisa wo sɛ ɛdeɛ bɛ ne mmaa yɛ a wo nkuro no ɛtumi yɛ yie ɔka nneɛma mmienu Wiamba. sukuu nsɛm ɛna infrastructure Wie. infrastructure mini akwan a yɛtwitwa ato kurom a ne yɛtumi afa so ne yɛtumi ama economic life ayɛ yie Wie. nti aban yɛ biribi a ɔmmɔmmɔden a baabi a sika wɔ biara ɔnkɔ baabi na contractors na ɛnɛ minister koraa bu afu wɔn yɛma wɔn adwuma yɛnhwɛ sɛ ɔbɛyɔ Wiamba. na adwuma no woyɛ no half Wie. na yɛhwɛ ama saman kwan Wie. bɛyɛ mfie du ni Wie. a ɛte ne yɛte a ɛku nipa ɛsɛ nkurɔfoɔ cars Wie. a yɛtua minister of roads ɛtua contractor ka Wie. yɛama no sika bebree a yɛn ne tua
akwa no so a onyo enti esra momie kasa na contractors no so onye wodwuma na timafo so ohun to na ochiman etiase damase senne ya matumi abai aye kwadan so titi kromu any we any somebody yasi bibi de tramo down we no yasi e de fra potelo na uko no ma de ubedu fie why say slam na eba sa so a na adane kronobo o pebi akono mo onya na okowia enti mo a mo nso mo tonton sa a mo ton pele si e be si mo so ade ya kwada bi a wadi less than 15 wadi less than 18 na wo ton we ama na wo ton en saboni man ye so mo e ni odi kwala bi na wadi less than 18 abetu akotra ba bi se o ton sa na o ton man akwada no a wo yesa onim ni o ye enti wo a wo ton sa menim sɛ wowɔ license so sɛ woa na wosi apata o yɛnya so mu a yɛne wobɛdi ɛnti wobɛhwɛ ne yie ɛnyɛ aban nko a na ɛbɛtumi ayɛ nneɛma yie na wowo ba na ɔbɔmɔde anya kwan akyekyere no na yɛn nyinaa ntoma afa ntoma pa fira na ɔkyeman agye ne din ɛdam ase ne ohum yi a moba bɛyi ɛbaa yɛn nyinaa ɔmo ɛbaa yɛn nyinaa yɛda mu nyinaa ase contribution mede nyame gya mo Abisha Munina, no Shia, Nayantia, so said, Yantia, so said, Macadabia, Ochimani, for Christ. Yamania, Maya Sitramua, a baby, Yantia.
EBY TV, simply unique.